Yɛso yɛ so yɛ wɔ hɔ a yɛyɛ se wow, ɛde asɛm bebree bɛba. Ɛnti ɛwɔ sɛ moma yɛnya abotrɛ. Wate, moma yɛnya abotrɛ. Yɛnkɔ yɛadwene sɛ obiara sɛ na ɛsi teɛ. Adwuma no deɛ, ɔmotumi ma ka kyerɛ sɛ yɛngya adwuma wɔ, ɔmotumi ka kyerɛ yɛn nyinaa yɛwɔ ha nom. Ɛnti ɛwɔ sɛ obiara nya abotrɛ. Obiara ni wɔ bɛsi yɛ kwan sɛ ɛbɛyɛ yɛ adwuma because of ɛnyɛ korɔ no deɛ no yɛyɛ adwuma ɛna ɛde hyɛ ɛkwan no. Ɛnti ɛwɔ sɛ obiara nya abotrɛ ne ehu mo nyinaa. Yɛnkɔ ɛhɔ no, yɛkɔ a yɛkɔfa adwene a ɛbɛma yɛ yɛayɛ yɛ ne yɛayɛ. Wow, sɛ yɛgyina ha yi, sɛ yɛgyina deɛ yɛne ɔmo yɛ no, ɔmo wɔ yi Interview kɔ no. Ɔmo bia. Wonim deɛ ɛbɛ sɛ yɛhu sɛ aban baa yɛ, ɔse deɛ ɔde pragea ba ɔman mu process na ɛwɔ sɛ ɔyɛ no, wanyɛ bɔ. Yɛpɛ sɛ yɛbisa aban no sɛ ɛnɛ nti yɛ de ɔde yɛ ɔmo anim ba bɛti yɛ so no, because yɛtɔ pragea no, wa license ama yɛ, watwa road worth ama yɛ, watwa insurance ama yɛ, wanyɛ ho license ama yɛ. Nti adɛn nti na wɔn woma yɛmfa nyɛ adwuma?